Yadamase Pramuatu Adesamamba Emamugina Mwaha Mwakwaba Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 Yase baby awo biano juma ana yade ema wo awiana trinity kakranti boko enu se oyunu beto de na chese nyame waba nensa so ma bibia aye kama na awia nsam no doso ensam wo yade bra wo no de dia akotene bi wo no ene se also for ya wo share yan krato so dia to just no da de koso no eye nipa bi no bu apaye ya opeso de se o man ya somdwie enu nti ene basa bomafo ne de ne nam ho apaso na sa wo ye kyene mu nsensam no aka ho bi amopani ba ko ye odi akotene wo ndi sam no konu as no odim den owura George Low wo de nsam bi atodwa owura Adib Sani se ba no bambo mu nsam a wabere mu yie no so kyere se nya no nwanwa enu de koso no ni pefesa yire so a ebesi na enenso san eno mbesi akro no Ghana Ambulance Service ye no bedi nkomo ne ahwe enne wo ye kyere ye koso no anamutu a wo mbesatu ye dura manfo so anayaka ya no mpani kan ya na ye nokre na ne nyina ene se ayrohosam ya esi ewo Ejura ya wasantemantam ye nua aka ne abusuafo bi ho kaye no afimu ani na ndemben ene ekoso woko ofenso North Mensini mu a NDC mabunu bi oho no mo so bu afuye papa e kyerɛ sɛ wo momra hye badwani a oho no papa no wo mo number ensam no ebi ka ho ne yesinkonwa awie ya ye de ebre wo ye ma wakwa abada se ewo Facebook live no so saa so na YouTube no eye adwuma yada mosepa ye nuanom information centers ahodo a ye nkase moto edepete taxi drivers truck drivers private cars na ahodo ina adwuma mu ne ba bia ye tuche edemamo awie nana kwabena kese ana afei akosia ejewa kwade boaten afe ensem no ne nchemu enie anu bebre no na dru brumu efa enuada wo ye kyere ye koso ewo enkramantemu ehye boko ye awofra wo se Arise Ghana na wonu keka wo mu bo mu se wonu ye kyere ne nyina ne se wo mai Ghana mu ohye aho kyere de doso ente wo se wo mu kasa ma ban no tie na ekwan ye wo ye kyere de fa so na ekoso ne abambofo wo mu so bamba wo mu kobo ye na nkwanko gina yie meko ye kyere no enipa dodo no aprepra ye ma abototo nyina enso ekokopiem eno nam so mene da sorry ye wo so for ya wo hwe ye krato won samso ye rokojo opon kroma de abetu dwa e kyerɛ sɛ wo no saa nuama no akoso no ebradru so my Ghana ya sekyerɛ se aduasa mienu ne ye kasa de tia bone esanse wo hwe o mayi mu a envisha makoma ko aduasa enum ne akyire no wo mai ya boro so senka be na obi ye ye kyerɛ na wo kasa tia nuama ekoso o my Ghana mu ne bekwa ko wi akyire ewuru kasa mu atese ebetumi akoso na sɛ wo hwe mu a ansa na wo ye kyerɛ ne baba so no asoa no nya ne ntie tete bibi sɛ nipa binum pɛ sɛ wɔm keka wɔm ho bɔ wo ye huru kasam na wɔm nam wo ye kyerɛ so ko wie kyerɛ wɔm agane ya somdue no wɔm atoto naseɛ wɔm nya ne ntie korampo sɛ bi mu korampo ɛpɛ sɛ nka wɔm de anuama hodo adi awuo ɛka wɔm ho na wɔm de ye ɔyɛ kyerɛ no ɛno ɛna abambɔfo nya ne ntie kane a ɛnam so ma wɔm sisi kwan sɛ miamia hodo bi a wɔm afɔnom ye ɔmpɛ so wɔm ye ɔyɛ kyerɛ ne fa no anya de a wɔm bɛma wɔm sa akonya no na saa nioma no a akoso no yade a wɔn sere sa dabraka ene da duadie no wɔn hwɛ na bi ansibiu. There's an obvious attempt to create instability in our country at this time. We don't need to mince words about it. And there's a trajectory. First, there was a group that wanted to demonstrate with weapons. Then there was this group that said they wanted to demonstrate at night or to demonstrate from the evening throughout the night till the next morning, and the police raised obvious security questions that it will be difficult to, this is even daytime, broad daylight at Obra Sport here in Accra. You have people attacking police people in this manner. Can you imagine what would have happened at night if indeed some of these things were allowed to continue throughout the night? Nyayatun nkai aye wasofo ya wohwe ye nkrato won samso ye rakojo opon kroma abusia ensam no na yegusu ya yede ema won na eye bibi enu ada na eku afa ne se Arise Ghana sade akoso di ka kyerɛkyerɛ manti men sada enkom bebrebia na efiri se wo hye wo ye kyerɛ na se mfimfini ho eba na wie ye nyina nso so no awia no sompa ye kyerɛ mu ede mama nwumre no so ye sa bɔ so ede mamo ena no pɛn so ma he ye odubu ache eje baton na wono so ebomu a ya wode eba ye na de yate ene se aprosifo nsa ka wowura ba ko osusu se etutia ibi na ehye no ho enti yeguso a ya akase no epem koso no se yehu bibia kama se de yehunu no ha na bararo ma ye de ho nsem ebebremu afa yentinsin nsem num na yempem ko yanim ena no pe bro ma hine wadubu ache etena se na o ma wiase nyina ache
ɛwɔ dwumadie kɛseɛ yi so no ɛna nsɛm bebree ɛtu dwa na nsɛm bebree ɛtu dwa no nyinaa no na ɛyɛ deɛ kɔɔ so ɛno ada no na ɔpani baako a ɔdi akotere ɛwɔ NDC Samanya Kunu no ada Rice Ghana mpanimfoɔ nso na wɔdi mu akotere yie paa ne din ɛne Owura George Law na George Law ɔde nsɛm ato dwa anɔpa yi ana wɔkyɛ sɛ hwɛ wɔno deɛ wɔka ne plane sɛbi ewiase nyɛ de aboa kusie wɔn tibi da ne mu no ntere mu no obɛdwane o na de nti deɛ kuraba wɔn tibi nie deɛ kuraba ntibi nie ana wɔn no deɛ nyɛ adeɛ sɛ ɔmo soro huhu biara nyɛ ɔmo hu da sɛ ɔmo adi nsa kantam sɛ ewiase na Ghana obiara nim sɛ yɛ ho kyerɛ yɛ na ɔmo bɛyɛ wɔyɛ kyerɛ na apolisifoɔ yɛ se no wɔn deɛ nyɛ adeɛ sɛ ɔmo soro wɔ biara ɔmo nsoro polisi biara na ɔmo deɛ ɔmo ayɛ ready sɛ polisifoɔ no sɛ ɔmo abɛkyerɛ ɔmo nyinaa kɔgu efiase kora no a ɔmo ayɛ ready sɛ ɔmo abɛkyerɛ wɔn na ɔmo nim deɛ a ɔmo nso ɛbɛyɛ yɛntie no. This morning, the demonstration continues. Police forms are and arrest leaders. Police will issue statement arrest leadership of the organizers. When they are they'll make themselves available. The police professor but they say maybe I'm persona or how na intimidating because after all, the improvements of this world, they put their lives on the line. And into the Anya country, they are friend Ghana, na yena etima. It is not too late. Sacrifice there. Every generation must be able to sacrifice for their own. So, yes, this is our generation. We'll do our best for this country. If it means whatever in the process, I mean, whatever it is. We've had it to the neck. Whoa. Sorry, you don't even know which direction you are turning into. This is not the country, Ghana, what is doing. Ghana is in doubt. But if you have clueless leaders who don't understand even the direction they should take this country now, and I'm I mean, we don't get it. We don't get it. We are just showing the Occupy Ghana here demonstration all the way to Cluster House. Did you see somebody stop them? Now, sir, Occupy Ghana for one of lead this demonstration. Who are they? Are they not people in government today? Are they not the people in government today? Who has done more demonstration in this country more than Nana Akufo-Addo? Who has organized or led more demonstration than Nana Akufo-Addo? Nene, Abedu Nisuno or the presidency. In collateral, they call demonstration. This is the two and echo share of war. Now, saying this is Islamic SHS. How? Why? Which direction are we taking the country? It is that people cannot even fence the frustration anymore. I mean, it's I mean, yet now, maybe exactly a democracy, maybe Ukra, Minukra. Amusia, Eneya, Etagu ye, Owura George Law, na Uru ni chemu andi Samanya Kunu mwa. Wodimu akutiri ye pass aso so naja Rice Ghana omo ayese omo nam ho apaso no we obi a odimu akutiri ye pa. Yada so wampoano de na kyesa nwemu na yewo Rice Ghana ya na watwi mu wo na ebe trend ye no wo mu nsemu na yeguso ada ya ye gina mu na ena no pa wo man no ya wadu buache wotena na dwamu kan wasam wode basa Ghana de hye wo bi anka de hyane bo na tete no na ha no ena wone panyipa ya ba ne bambo mu a wabene mu yewura adibu san ni kwadi nkomo sanse enu ada wo ya kyere no ekwoso no efa baabi ya bambo mu enso aka ho enti enu no panyin no ba be kyerem se nyame no kwasemi enu ono anka se simu pampampan eko hobi na kwa wakwa ye no wankwaso wakwa akoyo ye kyere na mo wakwaso de nani kwa akwa ade de ebekoso ene wakina bi sakoba sensentwofo frɛ no a asɛm wo betumi aka eno page turunti no wakwa ho na wabra kwaduru ye nyame nko asɛm ko dwane gyane kyele ba ko ho sanse wo hwɛ sɛ ne na ahuru kasɛm ne sibi koso ye toto ma etoto abo ne ade no a na ano ɔden pa we no nyina no yade a ɛha ye bambo mu no de no ni mpɛfɛ sɛ sɛne anuoma sibi ka konde ɛyere so paso a bibi ati sɛ yi ebetumi asi Obia take a very entrenched position. That is when I said, hey, trouble is brewing. So let me guys be now. So let me see the master move to me for few media makeup because the way I never comment about to me see a basa because police at that point mounted barricades made up of dozens of men, any water cannons, our tear gas, any two, and was trauma busy internet the opposite to prevent protests from heading towards Akwaji and Ring Road. So after second meeting, address here. Bernard Mona, Resoman, Sami so almost the police came with a predetermined mind, even if it means we are going to be here till tomorrow. Meanwhile, court say, baby, you cannot protest
In the night, you can only do it between the hours of 8 and 4 area. Okay, so there was confusion, and I knew that it was just a matter of time. Protesters will attempt breaking through the police line, and it didn't go beyond 1 hour confusion. But I told the protest leaders, I know I'm militant and I say, it is in your best interest to ensure there's peace. So if not, a bit defeat the purpose for which we were even out there in the first place. Because Obiang fundamental issues will be to say economic situation, poverty, youth unemployment, any of the. I feel everybody will talk about the violence, and then that's what is happening. Nearton and Kay Ora Adib Sani Ebano Magani Abambomua where Munyansa Buakwa. Abusia ni nyina no Ejura no mo a eja Arise Ghana for ya omonsa nsam no na yeguso na bibi enene da etosomienu ye beye ye nye ye beye ye betoa so ye ntoa so na Ejura Same Jamfi ekasa edema NDC amanyekuno National Communication Officer eno no na ansa kwa na endro anu mu no anwumere no ne ade nyina so no wone santwofo edi nkomo kakra sadi edi kan ka kire manopa na bra na o ma hin yodubu achekra be sori no wote se yenu abema kodwo bafo di kan epone hu kakra epuro ni minim e wo sansensam no mu ede ema yen se o mahia e wo Elwak Sport Stadium hodo a ya kire se enya sameketo akura na ye pese ye tie Ejura Same Jamfi ansa nu achi na yakofa yenu abema kodwo bafo. Police with stones at some points, but the truth of the matter is that was not how the whole pandemonium started. It started with the police pushing the demonstrators. It started with the police throwing tear gas into the protesters, the peaceful protesters, and it started with the police spraying hot water on the protesters. In the process, some agents, provocateurs, planted among us by the police. These were police officers dressed in red Arise Ghana t-shirts, black trousers. You know, it started with them throwing stones at the police. And that is how come a few of the protesters also joined. But we brought the situation under control and we were able to de-escalate the situation. We were able to calm things. But the police will not budge. Even when we succeeded in moving the crowd away from the ring road stretch to the circle runabout, they still came there driving at top speed into the protesting crowd, spraying water, spraying tear gas. And that scene was very unfortunate. Abusia wote sena ene no eba na brofodwom edi akire na brofodwom nyina ene se sore ma wo fa ahodie emu nsam na etwagu no efiri enro ano nsam we course no mu nyina Rise Ghana demonstration mu ye nyina besi anopai no ena Ejura Same Jamfi ne samtrofo di nkomo a ye de asam ede ma mo na busuafo ya modi achi e wo Facebook awiai no ho modi e montuma ne hwa mo nsam nkom so kakra video no bi na ye de ato ho no e bi afa ne waka ye ho a Uba Facebook live no so be say the video no bi ato ho yenu abema kwadwo bafo fi nro an be kane wa bodwuma papa kwadwo ma han Mejo Siminia bema je say o maduru he well it's na be dia is na ewa kwa wara roma wo na do mutie wo de na wo de ma yen well embassy for alphabet and odi kakai ye wo ewa sports stadium na 24 MIS say the second phase of the demonstration on Monday November and empire sorry no pay dia dance say ebeba and aba na sisi ai jira hai no mo na pelipoli tu ni say bra na omo pese you anamo epa so ekọ enso ye be free 1 pm na ni nyina say na route na ye be eri akọ na and want some higher thing. Because who be some police for almost so many they say the organizers of the demonstration about somebody are free. And I hear Joshua Ahmed Akamba, national organizer Edema NDC buy and the two and he said the way you shoot the 37 military hospital reach the Jubilee House anymore after appointed interview so after region about after financial theater after more finance ministry or ministry it is that and a route to buy on the food anymore.
na police for the cash to plan on Kadia and you almost I can say yeah the Colombo say you put you do the Jubilee House for now and make sure say much it for mobile comfort for the daily the Jubilee House the seat of government the seat of the president and then people demonstration anymore and they are two enemies say mobile and Sapa police for any organizers Ajatu, the Enra a course or one person ABC, and another is a say and for Adiatuga. And to some area, make us say, Sabijan fee any supporters and air Kasawa, they say, I find some of the two police for anymore, and all Kacho. And to Amama says a bon and I be two and more. Meaning as over and the security beef up on another thing and as I say, Basabasaya and rest of course or a farming of that spot, and then in 24 a demonstration any police for empathy the says I had a security zone in the United States. Ewaka, any facility to international airport. Saso anyway, she also Burma camp. And I will check with him to the 37 military hospital and I will bring him to a cantonment or any official residence of the vice president. At the same time, the Russian embassy and the Italian embassy and other embassies, you know, it was especially in 24. I in a bamboo papa, who be Pimo, a soldier policy, almost airborne by. Nina said the NIA registration air works posted more. In Tinipa, air papa registration, the military for air boss for the whole by one more demonstration and for more MFI. Two, yeah, the BIA set up, the BIA Kamoha, the BIA editor and community. I said, don't connect now you're Tisa and I'm on Africa more the finance ministry, Nama representative petitioner. A free and runner, o share money boyasiano, Sabre. Dumieno apa meeting no edu ensia what to two and Rabesa Sabre now here nipa banwa kwadwa te saying well attendance a massive train you mean say Basabasana a course no aboni pani bihu and as no the course no because of tear gas the farmer could be am my emre am pumuna emrentina omun show up wa haledia and in paper demonstration say statistic nipa a panso a nipa be a real it's a good time I do definition not numbers in I huge but currently the day what they could do and some media that and 10 out a massive change and Matese press conference be a koso wachiho and why na ka say wadaroma I Sabijan fee and a simple and a supporters and a casa a catch in Koma or the two police following the assurance about their commitment and any kwadwo wadaroma menim ba bia udade so betimi aboy kakra na yetie no kakra be se meet ba ko pe bia okay and me be na mati airport I want ye community ni ye fa for ye chirewe Ghana for ye bre ana mebo and enye man koyi ana mebo enye ba koyi ana o man penye kufu ado ne ba wolaya o ba betumi o mo dia ko do ko tem ne ba ye o mo se Ghana for ya mo bododo ya mo bokra dodo ya tisika so so ko ya dan ene ya mi ana omo se ya bo say antu abama omo ba ya one district one village one constituency and then in one junction one baller and the petrol yetimi to petrol so the entire demonstration in America no enyan to kwa petrol a gallon ba ko ni aton 14 Ghana cedis 2016 and now a 61 Ghana cedis adan Ghana is Somalia and Afghanistan Garo local they are going to 5 Ghana cedis and a 12 Ghana cedis 16 Ghana cedis adan a bro bagger they are going to 170 Ghana cedis 2016 and now you 700 Ghana cedis Gary enya banchi ni ade COVID-19 ache banchi
Banchi every Russia, Banchi every Ukraine. Yeah, bread. And when you show man pay your kufuado, all that tax now what you have to petrol, so no, you free ho. You see, special petroleum tax in free ho. Concerned drivers union for our home. Now, so boy, now another demonstration that you put here, already, you have started hearing results. The only language Akufo-Addo and Bawolaya understand is demonstration. For 20 consecutive times, Omatu Petro Musa, and now you read demonstration, and then Omatu Petro so 7%. But 7%, you know, is what, and you know the airport. We want a significant and a drastic reduction in the price of fuel. Now you take petrol so I grab a floor, even whether you are NDC or NPP. You take petrol so a police before when you are for so. Omumpo and say a police before market you are no encaneno. Not by 26 now, and then by first, second, grand mine. Internet drivers are suffering and policemen are suffering. Drivers are suffering and policemen, truck drivers, teachers, Okada riders, Kayayes, all of us. And we see these are the issues we are fighting for. We are fighting for a reduction in fuel prices. And more importantly, we are demanding for the cancellation of the obnoxious e-levy. E-levy, no? Nidimpa, e-levy, Nidimpa. Your friend about Omia tax. Is it e-levy, your friend is saying? Your friend is saying, Omia, your mobile money. Now I'll say 1.5%. And you have to bottom to a good momo industry. And into your say and pay a bien COVID levy of 1% on VAT, 1% on NHIL. Yes, they are buying in free home. So boy, yeah, the crack, yes, say, Katasha Proyane Pronono, Adoso, Katasha Proyane Pronono, aye, I don't see. I don't get it. Achimota. Forest Reservoir. MPP for air continue. Yes, I am preso. Yes, I Japan. It's a Shana Omoya. Omo person modi wi ya gudia no ya preso. Ghana nya Akufo-Addo. Ene ba wo miadia. Ghana enye chebi for dia. Anane wa. Ghana ye nyina ya dia. Eno nti omonya omani ye. Aye nyina ye nya so faso. Because ye pre ye wu. Na ye do Ministry of Finance. And some nyina no arrive Ghana pay for wa ha. Omoni ye be kasa. Enei CPP for I am yensema CPP for. PNC for so I am yensema omo. PNC for so I am yensema omo. Kum for I am yensema omo. GCPP for and NDC for joy. Yamo yensema yo. Adraba for yamo yensema omo. Spare parts dealers for yamo yensema omo. Okada riders for yamo yensema omo. Yen ya no ma omo de chire omo ye chire wa juma wada omo ha yamo yensema omo. Kaya yo for yamo yensema omo. So boy. Yay.
abusia ne nyina no ene se samejamfi na kasa no na yenua bema kwadwo baafo ewo ho yebesa akọ enche sisi a enche bia yebesa akọ ne yakohwe ne ekoso ho nti akoso besom wo benkum so afa so eno achi me ba ne yahwese yebetimi asa akọ ne yakohwe ne akachira wo hwe wo yekire ye ekoso ewo nkramantem no a we ya posifo free wa wo soso hu hia na wo dimu tintimeye papa eye Ghana ambulance service ya kwa ye ba se obi be pra so obi be twahwe ne nyina no da wo abam enti wo so ye bi di abo ne enu ade nsuo no bi gu wo ho bibia bi ko wo ma fam ye be kwa homa no so na ye ne oru akwa me amamu akwa kodi nkomo de afa asemi hu na ansa no ye nko offense north emra ndc amanyoko no mabunu ya wo offense north mensin mu so akeka wo ho e tro se wo mra Jani ya wo offense not about one person so when monya for calling sin team papa no wo number say na adwuma ye nso ani ne nyina no yese bibi obeye bia no na adwuma ye akokwa tro ka ene okokan wetere sam no de akwakogu wanya hwe wo mpasua no so ene wote ho de onimu ane se enkrofo bia ade no otutu ne cha tietia ne ntomam no akwakoso so akwakobia no wa abra ade no ankasa sika o mode ye ekura no wonim ho maache eno no mo kasa papa no na adwumadi a wodi ne wo honom no wo de o mo mpanu o wo mo mpani se so mo mra hwe dwani mpo e wo mpota mo no mto mo kan mampanyi na adanko akufado ene NDC fo mo nsoma so atebi na wabra emabunu no kasa no ye ne panyi pa ya wono na bo dom ano twedom edema NDC amanyoko no wono mabunu a e wo offense north mansini mo Yewura Hussein Taxon edi nkomo e de fasini ho offense north anu project no e bi ne de semaka ene watimi ayewa project within a twinkle of an eye what me ya ko complete sabre na wo de ema contract no na Afrancho township procedure ama contract da sankin kesu township procedure ama contract da se de mo kan no press mo de ama contract ni a say sa wo contract de what me awie wudi asan krofo ne de ni nyina ye den abandon ankin kesu de da ho Afrancho de da ho akumadan de da ho a free aye bridge aye kan ho asema ye nzongo ni akumadan no say ehono adane aye death trap individual person kwa kubonsam etimi kokosiese asabu atum ene de na DC ni na MP eye ade abosa kru yenka asema wo say aye Afrancho aye concern police station what's aye police station honorable AC intim yesre ka se anua sika anasa blocks ana ade bo concern enya no kore eya Afrancho empanifo emaba ne mrante omo wo eya amanone ena omo aboa se omo pesa Afrancho timinya eye police station no matime dia bo omo kuro amakuro na tumpo MP kase wasi eye police station wa enya no kore kura MP bre bia platforms be bia na se ba bia obehia bia wase wa ye secondary school mienu ya fa kenten ekiga secondary school me pa ya fa kenten secondary school community based school say ohwe eye ekinka su akomadan anya secondary schools Afrancho any secondary school to mo so tena se ka se da bi yamwa na ntimi secondary school e wa Afrancho to mo starting no community e na omo ye proto a omo ye eye fene say communal labor e na omo starting eye school e na the same MPSC 3 unit classroom block ho eye DC apia kubiasi eye 3 unit classroom block e de eye mpokura teachers eye office plus eye toilet e de aka ho maka apia kubi mpokule mu ownership ati Yewura ntim e claim ownership de bia Anwachi no ana mabunu ya wo akomadan so de betu dwatwere se nyame anim ni won makwan kura anye wo mun so mun san ni nyuma nti condemn to grebu adwuma eno mo ye no boys akomadan ye wo youth fan okure ba adwuma ni ase ntin se ye sore obi man so obi kuro so ni akwa akotena ni ye ton ro nya saki take away elibi ni e twa ton antara ye nsa akoya no se ye kosi na se nyampo pa ampata ye the boys ni funu na ba na nu ya sama to ye tie boys mako 5 aden kadmo han ka be ba ni sei admo han ka ba ni sei yes sere ye uje tomato patri bia jama munto takawura mpa ese koyi mu mema ni maya
adwuma bi anye yɛsɔle a amanfo kuro so ɛne yɛse media me say wo face no of de me ka wo face no of asɛm a na light esuma duru ya duru international na ka sɛ he ɛho te sɛ ɛho yɛ Dubai ba edura na do face no of yɛ nkani asɛm wo ahwe yɛ kura ka bɛbɔ ka light ɛne edura na do ɛde nansi kurom ɛfisɛ street light esisi anyina adu honorable Kwadwo Afeku bi de yɛda na pa yɛsa afe no wɔmla I was for way a mabro bi a wo akoma dan wo fenso north mensin mo na wo mo hawa won mo famu no won mo akyemu abusia yenko adwira yedura manfo so ana yaka ya no mpani kan ya na omoa ebere kakra ni afimu ani na wote se yenua ba ma kaka ya kire se ne ho nsem beji Ghana wiase nyina babia eboso ne nyina no eye se ekwane wo fa so ya woti ne nanom wonse do no yedwere ho ana yenti ase na yenim se Mozambique som no so mo wa mamre ne amane ya so obi firi mu e bi omo ye nansa sra ha won be ye bibia no a ya mo fakre mo som no kwan so na omo ye ne ye ntie se bibia si ya kire se saa ne ma nyina no wa hwe ya entumi ema so na eye de ade a Alhaji Inusa Bawa ekasa de ma abusua no Alhaji salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Alhaji na bibia boko de Breda dom bibia boko. Yo. Abushafo ansa na mekwa Alhaji ho no mo amudi achi e wo Facebook no se bia mo wure fi a mo ba Facebook no so mo hu asam a ye kan. Ebra sojafo no koduru krom ho edwira krom ho na omo sane niema mu. Ebra maburu no so ani abra na omo ne sojafo no so e pre so ho no. E ho asam nyina no ba Facebook live no so e bia na wure fi. Nti nkomo ya ye bedie na bia e be kai ho adanse die nyina no ana ye di agu ho no. Alhaji nyane ntia se court ya ewo edwira ho no ekere se enya ade a mo pese mo ye ewo kaka wuo na chi afim mu ade a mo pese mo ye no ebeba so odawro ma eye de ade a yo meda mo ase na machia matiefu nyina menim se eko bet mote yete papa wadawro ma yo enti no kure se court no edi injunction edi ato we are share pese ye ma ye loved ones ya hwere wo mo last year on the 29th no kaka ena nipa 2 a wo mo so wo ma hwere wo mo nkwa no ye say starting share no ache nti ye no na say okay ye family no na beye ena yebe no susu no ye lawyer eka ho na lawyer no awoka ho no so no na ye Oliver enti ye san edi nsem nyina edi koto na Ejura hini wono na Ejura ewo no ye bu no ye respect no ye kanche no se anka si na epese o ye no so waji wo se waji awa tu se we die se wono an yi enti se bibia ye nyina ye nkambom na yenye nti ekire no wotu committee o seti committee Ejura zongo hini Ejura chief imam nipa ba ko bi ho aye frɛ no Idi Abdulkadir a woye wono ni liaison officer ena wo yi ada nipa few people be ene ni ochiame eka we no mu nti ye be shia committee no ema ye kan bibia na edi ye program de ye mehihye ya ewo mu bia no edi kire wo mo nti ekire no na emi se nkrofo bi ehun se ena omudi sa politics kakra frame mu ye se ya ebia se ni se nti ebinum so pese wo mo emfa program no ye ene no ye kura no enye no na hia ye just that ye pese ye bibia eno ekire no se danu drua na ya san any youth no akasa na ya foster peace and reconciliation na ya ma Ejura youth any Ghana youth nyina hu say ma politicians embadada mo ama asumdwe a ewo kuru no mude bia na wo mo ache yen first enye sa na Ejura sitie nti ye hihye say anka peace council beba be kasa ye yi nipa ba ko bi Dr. Nail Professor Nail Kamel ewo
a business school or KNUST. Any Dr. Marzouk. And the Peace Council cry 4 delegations anka or China Mubeba. Nti eno so no ye my country attorney general no police for ankasa no ewo Ejura ye invite wo mo ena all stakeholders no nyina that e chire no ne tintin mu because asem no edoso o ye the politics e dia wuru mu any personal interest ena ebidumo traditional council say eno de wo mo ankasa wo mo be organize wo mo de Ejura na hini Ejura hini no so obeye lady wo mosque ena is okay o say saade aye be ye de no a wono wamba ho bia na is okay nya hwe enti eno anu no ena omudi asem no echire ena music eso asem no mu municipal security council wo mu invite e ma ye be we e ma sa eda no a ye behia music no kura no nana nifahini a wo represent nana asa Ejura hini no nana hwede Ejura hini no wo kan sem bi kura anye ubia de ama wodidi ya temo se mose mo beye we no dia muntu furu ni we no nya na momfa nko mukrum na momfa nkoye nti akire no ena ehu se o ma court e dia agi we suso abre se maye nti ni tintini ni tietia no Alhaji kaka afisiada ya mo pese mu die no nka esibreben na dia me pese me sign e correct enye kaka na e pese ye be we me no say me na me we the leader na say the chairman of joint committee of Ejura incident abusuafo no nyina say me na me kaka family ena me san lead the whole nti enye kaka nkoa we na ebeye nti anka ye be commemorate Ejura incident no enye kaka mo ya da sesa watene ye ho na ja say afimu ani me boa afimu ani enne ena wo mu kosie wo mu mensa no nyina ene na ekosie kaka ena esa kosie menu no a etu wo mu tututu eku na che say ubu na no hwa ene ne afi pepepe nyesa ene ne afi pepepe ma hu se mokrata ya modi aba ya Sompa yensu yensan ka bi no modi yawo ne awerehwo pa ena afa nsamtwerefo so asa krata ya ba bonten efi se o kai ba ja wo say no kra yawo ne endura se yantimi anda wanwa pa se Ghana police ena ye judiciary e was anka omo protect ye no wo mo so na at times na wo ma lower down to regime policing so what you say because senior regime police enye so omo be police regime no a the ACA I don't think say ebe we obia so until you are restricting people their freedom for association and their freedoms are right here. So how can the whole court even judge cry cancer say we cry why should you be named the entire obe convince cry obe grantee Haji ye nwien komo no sei efiri bra ye nuano miansan efiri mu ewejura no amane boy ya eba ye free prosifo afam bambofo afam nyina no nchechemu ni ade nyina no ebesi ne entobi mu asomu papa ena afenso ne nne ena nka mpese mu di afisiana na mo de kai abusuafo a ye nuano ma oja ye ho ekoye ena saa tumi krata we nso asan ba kyerese afisiana no muntimi ni mo ka saa ne ma we nyina bom ahyase ne awie ne bom a mutimi hu se lie bi wo baabi wo ho o ene de se obi anim se lie bi wo baabi lie bi wo baabi de eye nyina no se enye kwa ohu obi ebinom interest ena wo mu protect so ebinom so eye no for wo mu fi se ebia se ye we no a ebegu ebinom fin o se din o yes se enye sa because yankasa no ade a ye peace wo krum no mu any but wo mu da so pipe still no wo mu divide krum no enti bibi hyase ne we nyina ebefa amanu sem politics ena etachi yes no na je mu betwa so kra no mateatena magima hom ya bra monka bibia na mo bekoso ha pem akopem se epono no bebia ma mo eni de ebepe eno de se eno sa asemi de yentimi entwa so
but just that yeah law abiding citizens enya ade a ye be disobey court order enti mrepano ye be organize press conference ye wom bia no ye be chire obia ne waka na sa no de da sepa ya no mo ahwe na ja na oni ebusanfo no so akasa na bibia ye bokọ wa ifi se de esi ne na ahomete ye mpese bia bibisa be sa si bi walaji ye no krepa ye de mo asinti ye da se papa Alhaji Inusa Bawa ekasa de ma ye nua ka na afenso abusuafo mienu na efirimu no sa abusua no nyina ka bom won na wakasa de ma omni nyina no ye nsam a ekoso ewo adwira enaja ye de ho asem abai Akwakra Mafia series abusuafo nyame ya domo a July bosom da toso mienu memenda ene de ba mapono so Sompa TV Wayo si One Ventures ane Chawa One Media na ka bomu na sini jai mu ohwam ya bomu aka maka se mu ohwam na denso bibia bi wom de obesiri wom areho wom afutuo wom eti eye package mu a ene de brewo wo Sompa TV so na wo ban so a stars ahodo ni nyina so abusuafo wo tena wo TV ho abahu wonom wayo sika ho aka beneza ka ho kwakumanu konfo kolege ne nkae ni nyina ena won mo ka bom di series no abrewo shane sememenda 2nd July no enwe no nwotwempa mu kopem no nkono ne ahyase obi a opeso obeso asere no freye e wo 0249 942 842 0249 942 842 yegusu obomoden se yensabeka Yera kwame amamo ewa homa no so na ye ne no adi nkomo na yera no enyamaye no de ye ko ahafo no southwest mansin mu na ne amane boni Ebeneza owusu ansa akwakodi nkomo de afiri ho na abusuafo ne koda sori ye ne yatie kire se ahafo no southwest mansin no assembly no abusuafo adwumafo mienu se mobro firi hio so mu firi hio won makoto agom so ahwe wo mo hwetorofo pa amene bi mu nyina no ahonhono na sayaya emobro sibinya akwanya na won mokọ ho no eno de ebre da ache ne be kire yamane boni Ebeneza owusu ansa won nko a ene betumi aboy asem mu enchiremu yakọ ma no so na ye ne Eben akwakodi enkomo de afa won ne ahwe sane enuoma nkasa esi etie Eben ma hen mejo sumini aba wo pom ye de nyame adom na ready aba ni senie ye mobra abro adwumafo mienu yi medase se de wadi nkan e dia to edwane sa pepepe enetiem enrada ena assembly adwumafo mienu a omiye liberal workers ewo ahafo no southwest abato mpeso anso no omuko se nkomuko akwa ye adwuma one of the bungalows aban asi ediama assembly adwumafo no a omutimo mankranso ase na anokwase omuko start omu ye adwuma omu gusu ye omu gusu ya be omu ahunu babia emobro na anase we one mu free a chese mo ba ya wo mu ba shim rantie mi na chese ba opani ba ko ede lati alafat ena ba ko susu de kwaku a omu nyina ye workers so asam no omu ba hwi omu papa na no ena namsuma ne ye busase aso eye die potepa ne rantie anase mpanifo mienu aya enam suma sa moyi etim babu wo mu wo sa fi ho a chese no obi adwene ho a wo mu ntiase na akoso ya no kwasam wa bra mrante no edwane free ho no kra no na enwoyi anase mobro de so di wo machi a obuba ebepie mu wo ba bia ne ensu egina chese o dwene ho a chese wo ntiase papa baako baba bedwane ya baba sekase still na wo wa no anase mobro da so di ne chese wo mu chi no ka na se ya chese enya asem ketwa eno na nam so ma chese ye ne no kodi nkoma no kase wono kra no eye ne nwanwa se moa no kra atuodi na chi a wo mu bo ne sa na wadwene ho a won tiase se emoa na twa adwagu no so a still wo ba be wura ka ati nyina aso so no emoa na da so a wo mu bo no eti wo chese wo mu a no mu wa sa mpota bo nyina eye obi anwanwa se moa no etimi ehwi wo mu sa na so no yenim adekode potia eba na sa ma wo mu de no mu di wo mu achi a chese wo mu ko ba bia na wo mu guso wo sa wo mu a wo mu hwi wo mu ama enu a chese na nya asem keto a na no pai ene ye bopiri wo mu a ye bu sese se na ade na kwa kwosiri wo mu sa mrante mienu chese se ne mo ni si hwi wo mu no wo mu kwa kopie wo hospital no ma kwa ko hwese enya nsunsuanso wo mu so sanse amoa na buo ma mo manim nyina asai a se am no kase no wo ma kwa kopie mo hospital akogya yarehwe a o masa ba fi
Eja koso ade asi wa ahafo no Southwest. Gina so kakra ma ye gina so ebusuafo ebi asem a eba ne kan wonya hu ne ye na nipa mabo ebusuafo mo Facebook na mo ha de oda sani pa kwabrane na wo wansi bia buru no brotrofo na na di esena sem kra ni eba ne boa me kakra o we no mo hye o mo dam anase ye office ankasa na no mo tie mo ano to a wo mo akoso ya eno na one of the bungalows wo mu laborers no omu kwakwa ye adwuma wo eti wo abra wo mu kwa ye adwuma wo fie ho no ena ma mo etibe pie fi wo tese wo ma hu ba bi mu a wo ma hyi wo mu ema wo mu akasa kwa firi ba bi mu wo no ese twa mu ba yeso mu ba assembly mani mo so still na mo eguso edi wo mati a ba ko edi mrika no no de wo ne de ani tire fie still na mo ne na so gina ti ena ba ko so ono so no wo no ye na de se o dwane akopɛ shelter wanya ba bia nkwa hye kaase no so ko wura so na mo na sa to ano ho kese wo mo hye na papa nya se papa kra ase wo hye video na papa no o ewi akira ye na se video no kura wo hye se na papa no esi free kana se ba so na mo no guso a wo ye ne ebu na ye kwa ye video no kura no emo no ke de omu keka omu boy kakra na so no enam ye pese ma ye tiefo ehuru adekode poto e ekoso wo mamu enu ti na ma ye timi gina mu twa sa video no e de be kire ye tiefo asemi de mu awram pao se wodasani wo wa ehwe no na wadwane ye kwhye ka ase no woda so sano eboro de emu awram kakra na boa me kakra wotietie mu no woje ti BBC bi ye honhom mu asem wo mu no obi anya asem na eje ya soma wo asem mehwe wo mu ana akoso ya ye kura me kura no me madwene ye me se ebia be ye honhom asem sanse enye honhom asem a enka mo ane ebebo no ho no wo mu ense ni wo machi mfa ma entwa kwam na we de ye no manfo kura bi mu kura di nkomo mo mu chese sa de we se testi a isi da se na ye honhom bi anase bibi na asi ena ebia nipa no ya suma no ema ne di na chi e wo ho ti obi a no ho bia edi e ka se e be se honhom asem na so no ba kofo ena no na dansefo no han eti ye de nyina ato ha ye di nkomo afa ho gina so ma ye abusuafo mo Facebook na me ha de mobro no a anase wo wano na ehwe adwumafo mienu no ba ko yese nko odwane akwa hye na se no moto ano ho ene o ka ho no a no wo bon ho pow in fact kwa bena enipa mobo ni ohwe papa yi wo bere se wo mu video nyina asemo na eben akosia asem no kura gemensem ai eben minia yenim se ba bia ya sa amwa we ni so mo ba fia na se office bia ya mo ta tena pa ne mpempi no ya na hu se ba bia sa adwuma no wo ye ta ton aduane ben area ho pa ba bia office no no e bia canteen bi wo ho ye ta ko ho kodidi ana canteen ewo ho atese ba bia omu bungalow no wo na de sikwa ho pa aha se basa no a ya na emwa no ta pesa area ho pa e na me mfa ne se dan na esi ho no se siri na mabọ no eye plywood ni de ni bia na se ba bia bu on se bi wo ho dan na si ho ache wo se plywood ba bi timi forsa na ho na bu se ho no bu sa na ya na sa amwa no ta ba ho ana se bia wo ye adwuma ho area ho nso na bia wonim so mo ho na ukoka wo mo a o timi diu sa adwuma no pa bia na nya hunhum asem we no wo hwa eye de me kan bi anasa da bi hunhum asem mini akwabana se de asem no kura kosi ye no obia susu se ebe se hunhum asem because dan na wo mu friend se omu no efiri ho omu bebo akwa no na no ye eno mu ye renovation wo sa dan no ho edi na no ye no mu ye renovation wo ho no se ye ngwa se mo na tinya kwa tena ho no na wo ma tinya kwa hwe akwa no sa eti ye obia ngwa enu ti na bu mafo susu se ebe ye hunhum asem kwabena David ya no kwabena eben sesi anom ya wo se video ni mu no owura na chi you white bi twatwa entokro no a wo mbobɔ mu no ye emoa ne to ana wo mo nan ede ba de pa na wo mo tutu aka ne ho saa no se obi a mobrabu bia da no se mobrobo wa
na no ɔde bɔɔ no saa no ɔde bɔɔ ma ne ɛhono no ɛno ɛna ade fitaa na ɛhyɛ mu no ɛyɛ saa no a ɛbɔ a na ahono no eti ɛno na ɔmu tutu saa no enti sɛ sia no wɔn kɔ ayaresabea no wɔn mapɔm de te sɛ sese no apɔmuden ne deɛ yɛ na mmom wɔn anim ne baabi a wɔn bobɔ bɔɔyɛ no ɛna aso akyɛ sɛ wohu wɔn anim a nipa yɛ mɔbɔ ɛno ano waka no ɛyɛ asɛm ebe sɛna no wɔka sɛ ɛsi adeɛ ɔmapɔm de no yɛ no nso na ebe me kakra me ntia sɛ papa na wɔhyɛ t-shirt blue no wodua baako na hunu nyansa sɛ daabi gye sɛ medwane kɔ fie na wo deɛ private car se na wo kɔhyɛ private car koraa no wowura ase a wontimi nto wo nsa ɛne ɛmoa no toa wo hɔ koraa wombɛkum because mmoa no motumi kum nipa na ɛdi adwen nko a anana wamia kakra ɔpani sɛ saa bɔ baako bɔ a wadwene bɛbɔ dam ɛtutumu sɛ ɛbɔ ne saa no adwene na afa ne so ɔbɔ na mana na adwene nyina afiri deɛ ɔyɛ so na ɛhyeka korɔ de kɔɔ koraa baa na wɔhunu baabi a wadane ate ma na saa adwene sɛ wokɔwura ka ase hɔ na ma na saa adwene no sɛ wodi mirika ba saa ti deɛ hu ya ne sɛ ɛmoa ne di n'akyɛ wodi mirika papapapa na wɔkɔwura ka ase so hotu obi a hu deɛ kɔsi akɔkɔ yɛ ahomte sɛm menu ya ebe ma yɛ na wase why yɛ na wase pa na anwumere bɛsan ba hɔ bi na deɛ asi akyɛ wode abrɛ yɛ why yɛda ase papa yɛ nua bɛma ebe na yɛate ne nkan yi prɛmto brɛ kaseɛ ne yɛgu so a yɛde ma wɔ no ɛfiri Sompa 98.9 na afei nso Sompa 93.1 FM yɛto nkrata yɛba adwenkyɛ no abɛdwa yɛbɛyɛ ho adwuma Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia wo ye bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma say demo ani entertainko na ne speed ne so de wo hu ne so da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de eno ane Cloud Ghana internet sa santamemu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana na Ghana ha or providing internet connectivity and twitchini muntwitwensi a dem say smooth dia wodi ebia a content term so the mouth say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service and kwana endi uhamo and fa ho ne ba bia wo Cloud Ghana e twa utuma say wo demo ani speed ne die esuni seso esubimba Ghana hada simple Unya how bia you provided 24-hour support demau ye mrantie no wo frɛ ya ne adru hɔ dadaada or how bia sane atie bia ya son no de amount watumi akoso the internet na digumedie bia wudi bia ope ya cha kwan ya top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wo dan baakum frɛ Mr Internet was 0202 699 110 ana 0244 601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Yadiaba Sunyanifo atadufo wa ena diamo tedenne diamo peno ena bamu amamui yadiakodie mu nsem amanyosem afisem aware mu nsem eni ena bomakwam ewo Sompa 98.9 FM Sunyan bosomi ya yebesimi ne de toso 9 eye 4 July 2022 Sompa TV ene FM adwumafo a ewo kumase nyina oman hene ya wadubuache ena bedwafo mrantie hene ya bu aferi ketachew wono so na bedwafo ya managing director Terra One Media Ora Collins Amupoku DJ Tofiakwa ene adwumafo nkaye nyina agitwi ne agitrede abepiem wo Sunyan na ye ne Sompa adwumafo a ewo Sunyan eye kwache asare Emmanuel Asabi ene adwumafo nkaye ya Ora Boaje Boadi yawo ABY ede won mano akohia na Sompa 98.9 FM ya bebia no enutina ya to nsafre na nanma kira nkonya ewo bono East ene hafoma ntemu nyina ya special
special guest of honor Madam Justina Owusu Banahene Bono Regional Minister Yase Dano Sompa ya ebeja wonso brabie na Sompa de makechiapa abusia ya mamu akwaba na yemra kumasi haya na yenwie na afi yenkenka adwenche no mfama mo adesia ya tete adumanu na afenso kokoso ene ne mpatamu no kokoso omo kyerese omama wiase kura nkeye so mama wiase kura nkeye sa man focus me foka to ade wo kroba ba yesia na obi se wo fie na me foka ba yesia omo de omo nka ho muti bi achepa wo tena ka mu a wo ti kunkuron kan timi bobi ti kura na wo sa wo kanum enya na wo de yenti ade hye nsam ne fa bi firi nyankyere ne ase bi firi ne befa wo mba mirika wo modi no enya agrobra nti aka nti se wa ba na se wo so de beko na so koka ama nkrofo tie no ma astop kakra ye wie ne de mirika de enya agro taxi ka ho ana private so ka wo mirika sa wo ka so mu ntie ye nam na yi ka se no so de o ya blante ye nyina so ne yeti he me se wo se no a wo mi mani ehura de papa no de o ya blante endi waka se no ananoa efa school for sa school na etwa bae no eno no de sisan kla no endi so mo pon a ai mu se school for mienu bi su begina ase nti eduru apeno afa wo mo na me hu bia school for nko na tin da bia school for nko na tin ana shin speed nko a shin teno na me mehu menim ka akro se ka se school bus so se din ana de yesa ande no kre on be chuma yakumatimi tu nipa ba ko pi particular ono oba unjina kwemu okra oyambe show ewe ochuka ne de enye kra na wo sha hase ni so sa hase ni e T junction ti so the speed ba what if say ka free hair ba e betima crash e de kwane in particular we na te say omo de brofo atwam no ade say wadumanu ene kokoso ela ma say in particular abusia yankenka adwenkyere bi na adwenkyere de abedwa. Now, when you say about say a cloud internet and how can the future wait? Of course, the future can wait. A cloud internet, the fastest internet in the world. What's the country? So, but be a wish be a so pay internet. I do juma pa die a cloud internet. But be a will be a myself a form crown. Say so who took galam say can pay internet at the good na or me maubi. Me say on bema will be a cloud internet. Kumasi haya top high no war. One day you animal love FM and a D anymore. From Usesia, of course, from Usesia, Mumwa Usesia 0244 601 933 0244 601 933 and 0202 699 110 na wajo so abe heba clinic nie tano swap patrapa new site ho ya oba patrapa Johnson Ejura dia ma me ma ye hunu say se ekuro bi wa na ekuro bi to aso eso apotokura na so akura kron wa ben pa se nubra hama nua hini yemfa tu yare ase ebra emma biom yenye hwehwemu ne yenkyere ba bia yare ne wo na yentu ase se be man kwamwa ne wo fom se bia prostate cancer na ha wo sickle cell yi na ebi wo so malaria le kra de mosokura na se de amanfo kra si to no badin e wa patrapa ho no ano odren obu a wohomie na koma no na ntokuro abeba ho nti wonu se ne homie ne nyina no no wote so ebia nam yare bi ne wakote wafunu ya na eye kese de bi obi busa se obawo da ben enya akoda na damu mesro also bi na bi e ha fiber bi na ha wo ne ade de a me pacho wa wie kakura kumasi ba bia wo free ba bia no wo se kumasi ta no so apatrapa new site ho a wo de kokoro ade biti gidigidi ya sa da jenim ye hoahoa no ya somo ade sesom 0243 34 5392 0243 34 5392 and 0506 460208. Omada Roma ne da adwen channel ba. Adwen channel enie. Enin Evans tutuka oboase eno wo na o se won ye wo ye kire Arise Ghana for no de bra ye hu omo. Ye hu omo papa we. Chia NDC for kwa. Na wondanka hu we bo min kan kire o. Omo nko a na lai bia nim encha de dos ma me ko banim mra keke e waka so America town ho eke how abeba no say Arise Ghana hey Arise Ghana NDC fo
when I go some friends say NDC demo pa and I go say omo friend wo ne de ya wode aba no resco nim kakra na Aquasol innovation na say kwabena wani ji ho pa eda se filo check o style bi a misco spelele kasua o de aba na say organizers no de ma Arise Ghana no de wo say na face do gira mra nim de bobo kwadu pa se be ya ebe ya disuade de ma afoforo so na we no eye King George you say some passports no e wo Facebook na pacha we news ne kan nyame ya dom on the 4th and on start why on the 4th but theater pokunum kamizaya nom ene abudia binom ene ye knocking it down ne touching it down ne jejamu yompo omu nyina mo den samno ba ne jefo mo nyina beba wate nten kasa kura yenku anim na Collins Duan so odi aba Collins Duan asema waka wase amor fire Joshua Drybone busaizaki se no mpebenya nkwa no wase ei endi samanyokuo no mo ye wo hyew boku ana se o mo ye amanyokuo because I say wo ya confused kakra yanko ya nimu merai Ghana fire word papa yanko Joshua Drybone de makan ha na akosua yo Mrs. yakode Dr. Baba Zamo wodi aba master planner kentampo na wo se Ghana police o ma yadwuma papa e wo ya say wi awuni skanka wo ya mu ba money o ma yadwuma papa enua no ma ye no enua adwuma no ma ye no o ma ye no papa na Kwame Poku Bebeto wo se kwabere kasem awurade my God kase ebo no wo dohrer eja tuato se ya wo koja man Sedo Abdul Ganiu wo so hwe e wo Caslan City eno se ya hia kosa na Ensraba Aneka Ashaman abato mpesua so wo di aba aka DM Beba 2024 wo di enchankwa na abacha ye da ase yaje so yankomra ye kuanim na keke de no so makan teacher Kujo Tepa anyina susu what the apa wo say eno ade e course no nyina kire se one person be hunu nsuo no na je sa mamu na do danko akufo ado wo ye fellow Ghanaians nyina no na wo hu so enoa no be ye no enoa no be na kanye sa mo de kudu akosisi kwa se police bus we nyina ni hwe he enye fine kura ni kwa se mo yesa na same boacha sama kese no se hwe ade e course no ane de wo hu any police no entwaye kura ya ni kwa se ya so na hwan na tasa we nyina akire na so de ya wo busa no me ba to ko anim kakra ma me na ye hwe ye fancy akosia na ya de si na buso fo nyame ya domo a efia de be na wotwe ye July bosom de to so wotwe e na sompa nkomo e ba so jai wo hini ni amakranche so of mami premani wo tena sene councillors ahodro adi nkomo ankasa afa waresemu na nya waresemu nko a ye di nkomo afa brabom ni akyerɛkyerɛ brabɔ no kwan abefa so abɛbɔ no abɔ ne yie ɛna no wɔkyerɛ wɔ so oba so obeso okunu wɔdɔ no wɔdɔ yie atolai line no ene de ɛyɛ sompa nkomo so ɛno na wobetimi atie nkomo de nkomo pa ye mu ohwam abɛm wabrabɔ atumi agina so nyame yadoma 8 July fiade be na wɔtwe ɛna ɛba so enumra no 9 kwapem no nsia na ɛde akwakogu efiade bia obi ya opeso wɔde wasamba na wɔn kabi ma wɔ ebobo ho de yade hyiade ma afoforo no fra homan 0242 72 50 67 0242 72 50 67 and 0208 60 85 63 0208 60 85 63 yabajoso abusia nyame ya domo akosia na da bosu ye ko da to so miensa awia don kompa mu pepepe e wo Sompa FM yanim ha sei ampaya ebedwa we team legacy e ba ne sen ene ade a wode ebere wo pese wutwa sini wo pese bia wo mu da so domo asu ko ye na hu de wo mu pa de a me pa cho ye team legacy na e frefre we bra ne nyina ye nhwimom wate blasisi a ne nyina ye nhwimom ana so be frefre na agenkyere mu bia 0548 307198 0548 307198 na 0201 555361 omada roma na wiai esinkunwa ya de ensam nyina ebrewo cloud internet the fastest internet in the world era mo ase top high on Love FM and the hwani mu tana so apatrapa new site ho abe heba center yare bia efiru namrom kosi wapampam awiai yafa na asema osamufo pani wasahina wodi ani mu Ejura Asante Yeboa Benedict eno achi
kuku a akosua somua na ya oboama Libya Boga sof mame adazoa afia ajewa kodie no achi morphy no morphy ane Rocky school fees akiola Rocky Godfred PK ane abusafo nyina ya mo server room hono ya da mo nyina mo ase na mo nyame ya domo a edwada mayensia ewo Sompa 98.9 sunyane yakwa ka ye nuaba ekosua anasa kwia nyako abronoma ye nyako udini de bia na me dada no nyako abronoma na afenso so no na napoku piese awana no ene abusuafo ebi why no mo ne poku sheva no yes ampaya ebedwa nana kwabena kese na afei akosua ejewa kwade boaten sebrede yesorso DJ Rocky odonyompa ejutata Active for Bishop Atapokuni. Much and Ebra so say there's some passports in the Bremo.